di pade ama fra What do you feel? if you send it if you hear us na wa na me dey you say here na the more date here na say Kusi papa no wonim no pa wonim no Kranka ni oba ye no kwan ben e na doctor for no fa so e hwe omoje wo fe so o be je mi fe so okuta fo hwe kama ariye be be mami na je se o mamu odunu o ma juice ka bia banjinska anjinska ti go Kusi so ye da na se pa se wa boaye Kranka ni oyiye e won so tambia wotin be boaye ye da na se abusuafo me mama kwaba eba pemampem TV so ene ye de mo pie mu e wo Kranka eho ena eye ekoso hene de eye health screening ahihye so se Krankaman nyina ana Kranka ene ni mpatam no obia emra na omeye health screening na epani se apomudi wo hoi ehu hia se o ama apomudi ahia wa wunyini nche so oba abibrem ne eye yafam hanoma aya na yedi yapomtin edi akopa enti yewura eye Kusi yes bibi onsema ni wo yibia ma enua be man yibia banisem twere ampoda roma na wama nani akum ne man ho enti afi bia na brano no wodi nani ehwe Kranka ebe ye adoye ahodo na football gala ahodo na organize or try so be ma youth no aye very interactive in the society and very useful. And it's bring na aya don dream youth no and so or dream youth any mama for any community no what the health screening ahihye so e wo Kranka and it is a hwe ya e be sure so wo Kranka dey put for any share eye RC school e ho and a health screening e koso Pemampem TV so na so wo hwe ya yewura Kusi chese nyame ehia no waye adoye bebre ama Krankaman minim kra no bibi atwamu na eye bono manso etu Kranka kwan omo katapila ebisi so a chese omo esisi kwan no kama afi bi atu a oba Kranka na oye eye sports programs any other social intervention programs akodo a chese oye philanthropist a wabo Krankaman ba ene health screening koso e wo Kranka Easter da papa me mo akwaba ebe ye kasa fodi so ye mu ba cho le fresa lem kudo e ba cho a uni pani a ene dwumadi odi a ye fen Kusi na kwan be so na wo fa so ni ba akwa Krankaman papa ya da se waje be ni o twitwen komo ba ansa na be kono ka bibi ba ko e fa Kusi nana me ba cho twen me 1 minute. Right, can we be kaka efafa Kusi na dana sinaka kama so sa bia yo madawa se the Kusi de baya maybe ya kwa say omo na be e pa ki so o timi gada man ko bongo ye neje to aya ke da masa mi shina yesu ya do asipi se oje bre e ba ye kasa funi so le pam e be se ba mutibi me da asipi ma te do nana ni amena na nti na be se me na me twitwen komo e we kasa funi so na ni nyina ne se enne health screening bi e koso Kranka eye nkoso hene Kusi na obi anim modema oye e de boa Krankaman nana enne wo ba ye health screening se na si hospital said ya isi ehwe wa pro di nsem sa pepepe na onya no ba ne menya wo mo sekina ne kamera mi bibia e kamera pressure no ko ya ne kamera na na chese wo ba ye no o ma hwe kamera o mo so ati o mo anim ahwe me doctor for mo ye papa na ansa na no budi che Ghana for ni ne Kranka salamatu akuya yo salamatu akuya mena na ti se wo hwe na Pemampem TV so a o Kranka o ya so na ni dihye yeso be ya so na ni nti mena na no na ye wum nya ne se ye ni fredi
betimi di Kusi ho dance ba ko yini bi apart from ene health screening or the to dwa ya obi a ebehwe na pomdi no kure Kusi ya pra nso ni nyansa modern mo wona ni so na odo bia so ne man se Krankaman ni hu se obi kura di doctor fo aba da se bia e ba be hwe ayarofo abra miniska Kusi na ko kon shira Kusi edwe bia wo bi bia ya me man yen koso no mane kwa amodin nana da CP bipem ewesan ene wa twetwe komo ewe kasafa ni so eguso ewo pem ampem TV so nti se wo hwen a epiemu ewo Kranka wo hwe background na eye doctor fo ena align up a program ekoso na amanfo eba ebehwe omo apromutin nti se dia omo ba no asen when omo ba no ye no ebinum ebetwetwe komo na de wo mini se eye apromutin a ye wa Kusi ena afa ho ka ye o de doctor fo abepiemu a amanfo chi apromutin ewa ha na nnuo wa ha se de eye ne da no aye ko hospital no nnuo ahodo a ewa ha de se wo ya de no ho aduro no bi wa ha nko ade a edibi ebe ma wo na emom se ho aduro no bi ni ha de a na ye be kire kwan pa ye be fa so a be prescription ankasa ko abontia obinya sa aduro bi eye health screening no mu bi na ye no eguso a ye twetwe nkomo di mame memo akwa aba ye kasa fani so amba to first ticket yo pacho Kranka ya pacho Kranka ya haya no Fisika ne Kranka yo fisika ne Kranka enti ewa Kusi na daroma na yipo ekosu upaye nurse wani doctor for omasho manu voice no embra pacho mo he me ka mo ma do so na pa so ma je bi se ni yo na imbesie se wanton ya dia ohun anu adu omo ye health screening na wa ma ha ka ohun se nkia se e bia doctor ni e ma wadu ana okono ma ko ni di sisi wo so na Kusi ya ye kana se unim no pacho ambe class bi ni bi school 1990 classmate 1990 oh okay oh okay na chese Kusi unim ni yie pa the classmate ni ko school say na wo fa ni suba no de leti ene dia ene oye no ebo abra ana na say na wasasa ana odi fini mo frase from school level na wa ye ni papa sa be wiene pacho school oye pa mi pacho de wona oga okay pacho de wona go kasra wa ti ene na be mani nya di mi pacho na chese odi shase ni mo fa bi mi oye bia mi pacho na chese odi afrase fi school level kra obebo press up pacho wasa oh okay na chese ono be ham kra ji di kan pacho na chese na ho brase different kra ai ene ye de nyamese sanga enu wa twetwe nkomo a enka ya hwe ade pa mo akwa ba kuma pinti so nya bacho ma oni so enza ne bacho me joso na first Matthew ade we teacher me bra ne pa ye friend Melengila di eni yewura Melengila ena ehyiam e wo Pema Pem TV so na yewura eye Kusi eye Krankaman enkoso hene eye nana Kusi Somboafo so so mu a wo pejam na wa boa eni ti ena ye nya sa fefe o hwe ndu a egute buso ha enye nuwa enye nuketwa na yewura wo paaye no adota fo no kwanbe na fa so ehwe o mo je o peso na kwasi mi amieni di kanji na se me pejam ngo so aboa na ne Kusi Somboafo ono anso sa ye misi kuma kan na odi doctor fo nurse fo akuku dam fo pa ba ha o ma ti o manim kama adi no abre nti se ba ha na Kusi Somboafo woni nurse fo doctor fo fi kuma se Kranka fo
Pitiminka, Kranka is for Babua, Kwama Paswa, when so you know why the problem is. Now, with you, Dr. Fuina, Yamisha. You are as far as Soji Benny and Como. Now, your cousin and Kusi Somboafo, and you win, you became a woman Kranka or the airport. Pacho Debbie. A few years a break, yes, it's a break one. Come be our Kranka for Bobia, and I'm a Boba. If you're very good, maybe an number. And Yadia, Nanano, Odi Kranka, young mother, the beer of 200 friend, maybe a Boba. Okay. Such as say you are not a born homeward pa, Kranka for that sitting a bump to Numa, I would do 100 pa. One homeward pa, a view and a view. Why him for name, or may walk and paying for committee chairman in Domina, or one Palma Kranka, in another way. And see, oh, fuck, and we saw up to Kranka 4 F or more when you be, or more control, more room her, more woman on me. Can be actually said almost you will be interested in Krankaman. I'm in the tomb. You may kind of say, or may one man, you know, or may tell say, 7 previous, or 2 pound or a man. Now, so the old work can come in a idea. It was what you can never do. Also, can we say, Obasho will cheap, and Obasho National cheap. Now I walk and tell you, Master. Also, one also, I see ya, and 18 a Yo, now the penny say yin soon, and any part. Dear air patch say, Yankasa, Yamwa by your home, Nayamwa Kuno, and 2 home. Now that yin, get so emphasis. And as a piece of president out of my paintings. People about TV. Yeah, my main man, Kranka and Coswo in it. The Chakwine, Kumase, a whole and a partial group of companies, Edi Chuma, na Afibia Obanicum. Ebeye atoye e de poatimo fo uhwe mi nua ba ya fefefe akuchi na heya ono so enya na Kusi Somboafo eso mfa so ni bi efi se ne screen fa ntwegu uhwe machi a wo se lu anko a na wo tebu no so aye nurse fo na doctor fo ni pharmacist ahodo e wo ha fo mo ama tumedi no aye krabehwe mi nua ba mpa che first apia go ya hwe me camera no ma na mini aba oba hai say health screen course so can be the fast for a share by checking my camera and my camera na je say oba ha mo di kan wo nsa no check you moja esan check you temperature bibia e no ma say mo don't mean crowd. Okay. Many of them are saying, "Come on, TV soon. Krankaman air show. Then, and I can ask a fire and not see him. I then I walk at channel." Sing a mission. Man, you see, we are now the compare and the second. No, Manchester, Yo, many by saying, I make insure a Kusi Somboafo. Na onye ne kese efi say the oba ha no wantua sidi ba ko na sidi mi nanso mahwe no ede eye atu a wohia bia ama bipa mu no e be san ne afofo atwetwe nkomo e wa ne ba na me insure so de abusia sadia yenamo eguso a ye no no ene me se e be ya ma na ye fe yewura Kusi enti ena ne pemampem ma be pie mu e wo Kranka a me de hansem e tudwa ama wiase ne Ghana fa na nyina obi ahudia e koso mame ene apomudin ena ye hwe sadia obi abenya apomudin na ansa na no odi ankasa e de se mi din pa de ama afra yo na obi bisa se wadi mfiese ndie ikemi hwere so na wa pe mi de ye no se se hide na the more date na se na che se mi hwe insurance ya na mi mani enka wanya mfie eburo aduowotwe ne akire ekwa aduokono na che se wanyi ni pa na mami Kusi papa no wonim no pa wonim no Kranka ni okay na obi bisa say enne
ɔsi obi amahwehwɛ na komuten na onji nnuru sɛ ne bɛyɛ a sɛ bibi kakra atokyema ɛwɔ nipadua no ma ɛbɛtɔ wo ba yɛ no kwan bɛn ɛna doctor fo no fa so ɛhwɛ wo ɔmo gye wo fɛ so ɔbɛgye me fɛ so ɔkotafo hwɛ me kama adeɛ bɛde bɛma me na kyɛ sɛ ɔma mu waduru ka ɔma gye sika bia bangye me sika ti Kusi so yɛ da na se paa sɛ waboa yɛ krankani ɔyiye na wɔn so tam bia wɔtin bɛboa yɛ yɛ da na se wei na yɛdi kan a Kusi ɛboa Krankaman anaa wadi kan yɛ bepɛn Krankaman de tam bia aya woduru sɛ wufɛ mu sɛ na sɛ wɔtin bɛboa tin bɛyɛ yɛ no na kyɛ sɛ yɛwura Kusi ɛsom Krankaman paa saa ɔsom no paa wayɛ adeɛ yo ɛne maame bɛsɛ wo sɛ ka biribi kyerɛ Kranka adehyeɛ a ɔmo wɔ akwantuo mu ɔmo a ɔmo wɔ kurom ha a ɔmo wɔ bibi wɔ ɔmo nsam sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo nso bɛyi bi aboa afoforɔ tu ɔmo fo yo yɛn nyinaa yɛ futu yɛn nyinaa yɛ futu o ɛsɛ yɛ dɛ wase sɛ Kusi wɔyɛ saa no me nso yɛbɔ mpaeɛ sɛ Krankaman abɛyɛ baabiaa bɛso nyame ma baabi pɛsi a bɛso baba abɛboa yɛ na yɛso nkunzie na ɔkɔ n'anim yo ɛne hyira Kusi asɛm Kusi nyame hyira ɛdɛ wase paa nyame hyira wɔma baabi paa adwuma woyɛ wɔyɛ nkɔsoɔ saa ama wo nkɔsoɔ saa ama wo ɛdɛ wase Krankaman da wase wayɛ adeɛ maame yɛda ase pii sɛ ɔgye berɛ ne atwitwe nkɔmmɔ twɛdi ampɔn so ɛhyia no ɔmo apɔmuden ɔma onyini kyɛre ahoɔden wom yɛma wo sɛ apɔmuden nni hɔ saa na bra babia na maame gyina nkyɛn abusua maame wedeɛ yɛ nkyɛn wobɛbɔ wo din akye abusuafoɔ de dama sɛ frɛ me atafohyia ɛmu nnuma kɔ a hoyɛ nyame nhyira mo nyame nto nkwam nyama wo bibia ɔnya nkɔsoɔ ɛtɛm biaa matema so asra yɛ ɛyɛ pɔmudene nti asɛdeɛ ne ɛyɛ yie ɛyɛ ho deɛ a nyame nhyira wo bebree na me nuaba wobaeɛ na dɔktafoɔ no agye wo fɛ so hwɛ wo kama paakyɛ hwɛ me kama paa kapre nim da bɛnim nti asɛda nko a ne yɛsɛ yɛde ma ho nyame nhyira mo nyame nyɛ wo kɛseɛ wodwuma nyɛ nkɔsoɔ berebiaa ne ho matema hwɛ yi na ayi ɔmo ama waduro no sika pɛmɛ sikatwie ni Kusi wei na edi kan a waba a ɔbɔ Krankaman anaa wei na ɛyɛ deɛ edi kan a wodi ho asɛm tam bia Kusi deɛ mmoa deɛ tam bia wotim mboa yɛ kuro yi mu Kusi wayɛ adeɛ mehyia no bebree na ɛma me mata nso yɛda wase pii sɛ ɔgye brɛ ne yɛtwetwe nkɔmmɔ na me insha na yɛnya akɔmmɔtin a ɛyɛ afebɔɔ ɛwɔ wase wobaa ha anɛsifoɔ no a dɔktafoɔ no mo dwumadie no sɛn na wohu no ɔmo ahwɛ wo kama oh so far so good ɔmo yɛ good paa kama biaa ɔmo machine so biaa yɛ kama na woyɛ technician a wɔka ɔmo machine oh me bɛdeɛ ɛsen sɛ meyɛ yo na ɔmo ma waduro ɔmo ma waduro kama na wo sɛ wo din nankasa wogye so sɛ din ankasa de Aziz ɛna bɔna boys ne deɛ frɛ me obi aboa sia no deɛ me nuanom ne me papa no mpanifoɔ a ɔmo sɛm wɔ bi sɛ na ɛserɛ ɔmo sɛ Nyankopɔn ka ɔmo so akoma na ɔmo so mboa sɛ bi wɔ bi yɛ maame nom ne yɛ nuanom a ɔmo yɛ ayarefoɔ ne ɔmo ndi bi na ɔmo mboa ɔmo na Nyankopɔn so nhyira wɔ bibia ebia hwehwɛ Nyankopɔn nyɛ na bisa deɛ ma no you know be made as ya ɛkɔ so ɛwɔ Kranka abra health screening wɔ ɛkɔ so ɛpɛsɛ baako kra ɛbi film na yɛ maame abɛyɛ health screening maame wobɔbɔ odi tamo ndoke yo maame kufi Kranka ya yo na oti Kranka mfie dodo sin mfie du so that is all you can ama na the woman said oba ya doctor for no omo hwɛ mo gye omo hwɛ o kam ba fa ba kama pa ba ma me duru pa na azina de ama o uties kabi da ni tuwa su ka fa ya ɛne ɛsɛ uties kabi adia wonim nipa a wɔsɛ omo nyɛ gadi wonim ati yɛsɛ ɔde Kusi na Kusi no yɛsɛ na nkonwatin
ana nanom dia mama eye nana si Somboafo na Somboafo ntino oye boafo ampa ena waboa ma chagbe koso nhyira sembe ena wo ka kye papa ye papa je wala ke ba nyame ko ampa ni otumi ni wa na wa fe ye nje ye ba se so je be what enka wa omo papa baba mama oba hadin na answer na udin ka sa wo so me ya fam ya for Apostle Faustina. I told you this. So say ya ma me no an say that mo ye date. The date ya start before school ya me be ya. It what me fa me date say ma wo da date. That is all Kranka when you waiting fee say. Okay, but me fan say be 62 ya ko 63. I say be date. Mama you say we should date and the name of okra moya 20 years to 15 years because you date the energy enye for so na mum you look Kusi and I was so be imagine a committee oba yin anes any pharmacy doctor for mo omo come me be ya pe bia ti na ni ba bi me fa kora me kwa jere no ya se bra ko ya pa ne ba wona nsa na wase kwa maame ho kan ja sa maame no patient maame ntena ase kakra ne buafu wase kwa tena ase Dimitri ase wo tame ame pe ne sori no ko ye ne ho aduma me du ya se so de ba kire me ha ne ko bi kwa so se afia me e ka se aduma de nti ma sa ne ma aba ne se ele aduma de ne obeku enku maame no wase enku me aduma de enku me nti me mara madam gwana me ji edu ampa so betra se madam e ye edu fa mo a kire se de me nsi ye ne nyina nti wo wura ko Kusi Krankafoɔ frɛ no nkɔsoɔ hene yɛda na se nyame nhyira no nyame ma no adwuma no ɛnkɔ so na nyame ma no nne no ho na wonya nkwa sɛ mete sɛ oba yi utu eskebi mpakyɛ mantua sika bia na we need to health clinic ahodo ma ye nkrom ha ru ha doctor bi ba wa say me behwe na mahwe wa phone funi free ebe wiase waso oba for insurance bra oba ye show wia na adura ye hia na ebe twa ma wakoto oba ye odu bi sa da bi me ho bi sa yes ye mi insurance me na kura me insurance ya ba say e bia be bi sa scam ya ba say bia atwa nso adura ye ya na free ma mene na sipi na yewa ko Kusi so ene Krankafoɔ mo so ewa kwantu mu ka bibi e kire mo se me be ya mo so nyame eto mo se ma mbetwa mani abehwe ko yo ye nua no ayewo akwantu mu e wa ama na ono wo hwe bra ko Kusi ono de ya woni hobi owo Kumasi he ya na nwuma ne ye wo ye fa Krankafoɔ ho no mesre omo wa mana no nyina o ma ya hwe no ye nsua na kakra de omo so benya no mo fa moa no na Kranka mputu ayes yo gada sipi mame amponsa Faustina yo yeah people me besa atwetwe ko gada so ba e kasa fini so ye go so ewo eye Kranka health clinic e ko so na ye ne afofo besa atwetwe eko
you will go to see and organize saa dwumadi a wɔhwɛ health screening a ɛkɔɔ so na yɛne health officials ana adɔkafo a wɔgye brɛ ɛhwɛ ɛyɛ timamufo a wɔwɔ Kranka ɛne ne pata mu no ebi ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na wɔn experience a wɔnya wɔ ha maka bi akyerɛ yɛn mepatwɛ ansa na no yɛbɔ odi akyerɛ mepatwɛ yɛfrɛ me Lawrence Champion. Okay. Na mepatwɛ dwumadi dɛn ɛna na wɔyɛ member consultation. The patrolman of the check RPT, malaria test. You should in case it be our pop for consulting. Now, this way for police. Can't any sense that something be a better Now, babies are saying, Mama Kranka, is that the first time I'm over for health screening? Oh, for health screening day, it's not my first time, but it's my first time in Kranka community. Oh, okay. And it's okay the interaction with the people, any the organization of this activity, then and I'll become a fast maybe way. Like I said, can be said. Your health, your wealth. So it's maybe about emoji and I feel so my back. I'm about to show I'm at the successful. And I said, I said they came in their numbers. They patronize this health screening. And therefore, said they are health officials, not air canon. To going forward, then I share the and then and we share all catcher. Say on for the check then I'll catch you more movie or wait here. You can say what's on their numbers, sending and on here. So the bear, I'm putting some you're beating the airport. And no need to be out, I see. You should not say 40 year old baby, but the mom know I'm out of yes, let's say the whole community every now and then. So never be behind everything. When I was in peace, I was over the Mokwa for here, and Krankaman, and you are Kusi Somboafo, oh, yeah, Somboafo, and Kranka. It's become a city. Yeah. And another any for said they are a coin, and they said they are the Kosuya, the Pitiri, and then the DA, they are a CA in a and I are poetry, and they are mamma. And I must say,